Our cherished viewers, I welcome you to Brempong TV. This is your favorite darling boy, Adwoa. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Donkro Nkwantahene na Owusu Akyaw Brempong ena isane ene afashe kesiye pa so Donkro Nkwantahene na Owusu Akyaw eti Donkro Nkwantahene na Owusu Akyaw Brempong my 15 so I na Owusu Akyaw Brempong I know, and I just like, oh, I and I also forget to say, oh, don't and I see a boy, Adwoa Akyaw Brempong Nkwantahene
Nkosoɔhemaa sabe wo ne betre Nkwantahene ene adwanfo ne akyirikiri ne bɛnti a yɛbɛbɛ na yakɔ ne kɔfoɔ ene adu on se on be ma wɔ fisiapa na ɔmunua nana Apedwa agwafo yema sabe ɔmune na adwanfo nti
ọmọ de bọ́ baako ẹ̀kún ní ma wíyẹn nti wọ́n dáwọ́ ma wọ́n bẹ̀ bá wọ́n fi si apá náà wọ́n sábà táì wọ́n fọ́ ọ́nyẹ́ máa tó ẹtì ẹnu ọtí no láì ma wọ́n dáwọ́ ma pàṣẹ n'ẹtì yẹn kúkú ọ̀fọ̀ ṣe adáwọ́ ma ẹ̀sán ṣe pẹ̀lú ní nkàso ẹnu ti no àlùfẹ́fẹ́ yẹ yìí ẹ̀ntùmá àpèpọ̀tùmá wọ́n ní tọ́tọ́ nana anam adi a ahemafo no siesie mu a mo yɛ ahema papa bi no. Yẹ́wọ́n ẹsẹ̀ kẹsẹ̀ paa papa náà dùn. Wọ́n ní sọ àpapọ̀ tó máa yẹ kí wọ́n yà fún ọ̀dọ́ wọn ma wọ́n máa àwọn ọ̀dọ́ náà kàn tó ṣe ẹ̀ma yẹn. Sábẹ́ wọ̀nyí sọ fún wọn ṣe ìṣòwò sábà sọ. Kàná yẹ kọ́ ẹ̀sìn àmà ẹ̀ma sí àṣìkiri. Àkàsábì yóò wá sọ̀rọ̀ ẹ̀ma sí ẹ̀kúrú sọ ẹ̀sìn àṣàbì. Wọ́n ní ẹ̀gẹ́ ẹ̀ma sí ẹ̀sìn àṣàbì. Àwọn ẹ̀sìn àṣàbì àwọn ẹ̀sìn àṣàbì.
Obi tó ẹgbẹ́ ọ̀dà ọ̀pọ̀ ọmọ mi yẹ. Wọ́n ní nana ló dé ẹni ìsàwọ̀sọ ẹ̀wọ̀n tó kọ̀ ọ̀dọ́ kọ̀ láti mú apá. Yóò lọ sí. Wọ́n ní ní páàkì náà tó yẹ fún ìlà àbáyà. Ẹ̀kọ́ ọba kì í kú fún un. Yóò bí ọba. Adé àlàbà. This number for 2024. Now about the year of 2004, Ọ̀yìn náà ti ẹjọ́ mi Sìtìrẹ́dúmásì ìbílẹ̀ Sìtìrẹ́dúmásì Sèkò City Jàsí ẹ̀nà ABC Sèkò Mahine ẹ̀wọ̀ Coffee Festival ẹ̀kọ́ so ẹ̀wọ̀ Donkro Nkwanta. Ẹja ẹdi maame ẹyẹ Donkro Dosia na deɛ dodo ɛyɛ Miss Aduanaba Miss ɛna mi di nkuli wɔ Miss Nkwanta 2024 no ne ɛna ahenkyɛ no afei mu nyinaa nsɛmbrɛ bi gyina ha mɛka seɛ ayi ɛtenafoɔ a ɔmo bɛsae dwumadie yɛ akyi ɛde akyerɛ deɛ di kan ɛyɛ yɛnana Ankuma Ajayi Oya Chairman Emma Nkwanta Mr. Oppong Nkwanta Mr. Amos Nkwanta Nana Nkwanta Opia Oppong Lemu Ofori-Kumah Nkwanta Mrs. Owusu Akyaw Regional Woman Organizer for NDC Mr. Adwoa Nkwanta Auntie Adwoa Nkwanta Nana Adwoa Nkwantahene Nkwanta Mr. and Mrs. Yaujan .4 Nkwanta Nana Paten Nkwanta Nana Pepe Nkwanta Nana Antibia Ofori-Kumah Nana Desi Seko Nana Adwoa Seko Mr. Enchi Seko Nana Kwame Nyame Seko Nana Ponko Yabua Seko Nana Nkwantahene Bishop Accra, Dr. Tufo Accra, Nana Apple Fabi, Nkwantahene Nkwanta, Abusuafeni Crown Prince Nkwanta Owusu Akyaw Mr. Obin Frank Nkwanta Reverend Comfort
ne adɔfo a yɛhyia anwummerɛ yi. Ɛyɛ na ne fi bebree sɛ anwummerɛ yi ɛyɛ mmea ne wɔfa. Nana Owusu Akyaw Brempong Donkro Nkwantahene. Ɛnyɛ da yi a ɛyɛ da sonko ɛyɛ da kɛseɛ sei na oyinbate ɔno ara ne nyɛ panyin Nana Ntwibosi ama ɔtɔ so mmienu nso bi ma so ne Nana ɛsɛ nyasi kakra ɛyɛ oyiri mpanimfoɔ nyamia mekasa yi Nana yɛbɔ asia ma so gyesima so gyasene ɛne Nana no nyinaa yɛbaeɛ sɛ yɛntena ɛpoti ɛma no ɛyɛ nisɔ ɛyɛ ahomaho a sɛ dwumadie kɛseɛ sei na Nana aseɛ ntafotima yɛde ɔdɔ ɛde biako yɛ nnuadɔ kwan so ɛde som sɛ ɛnɛ dwumadie no yɛbɛtena poti ɛde ama no ɛdano ne adɔfo aboa yɛn mu nyinaa bɔ ne gyina wɔayɛ mbɔ nsɛm kɛseɛ nafa ma Nana Sambalisa. Ela vai cantar o Zé. A constitua, a constitua. Soubesse na aplicação. É de enviar. É de gastar 35 years. É o corpo. É a som. É a juma. É a yene yeda nofa yedana ya papa yedanasi se mfedu tu odi extra Donkro Nkwanta so 35 years of serving Donkro Nkwanta man over yedawasi umi apelisi ya kuko nshira oma mfie ni binka ho Oppong no ɛnyɛ asaketewa ɔsom no ɛnyɛ asaketewa wɔsi yɛ asom Donkro Nkwanta abɛdu saa bee Donkro Nkwanta man sɛne yɛhyia a ɛnyɛ afihyɛ na ɛda bia yɛdini nkɔɔ de yɛhyia ɛnyɛ so yɛ ɛda soronko ɔwɔ Nana bɛsena akonnwa yi so ɛmu mfie pɔlepɔle aduasa anum 35 years Nana ɔyɛ adeɛ yɛsɛ nyame nhyira ma wo yɛne obiara ɛne ahofama a wɔwɔ ma Donkro Nkwantahene no yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛwuru ɔmɔden bɔ a Nana ɛkɔ community center yi ahemfie mbuduno bebree a wɔyɛ no yɛsrɛ sɛ na obiara nsa m'akyi na yɛmmoa Nana ɛbɛdwumadi asie no so no last year the buyer was not insane. Tell me the grabber, the from her. I didn't want to know, and now did you do last year? You share enough from when I learned class at Tanazu. Kaka last year, the buyer no, and I did also. And so there's someone in a different sector of after. But Omasu said, yeah, Omasu, the son in a sleep. Now the other said, you pencil, I can't do what you take. Yes, yes, you may not say. Donkro Nkwanta, what you see that there will be any one. A man and I do a zero, and he's here, and the commission. The man you do what you do. And for you, you ask him, Konyago fam madawroma ya somti yadase papa yewura yame enshiraw sabre no Bantamai ani Nana Pitlu Nana that's the moment now papa they many just say that in front of us in the Nana no more as you all say better and somewhere the place to be medua as Nana just the boss Nana Pia was the
Israel. Nana Adwoa Apedwa. Nkwantahene. Na Nkwantahene na so a masamo adaji maba center ha mo be hwe dia ekoso maba tie empanyisam nso ekoso nya so nyame hia mu ina ne mama sam waro no isanu do so pi na me jima kasa me kasa na me so tia abutatra ya hia am sese ya no ana me beda adi a kire adofo ayo ha nyina am say yes fiem yesa fiem nine ebe ni na me ni ebe nyina no na na bo afodie okase na hifie no opese oya na abefu ampa ohibia ba bediadia ase uja enkadu ase oni ho a ya bodini eyi sasunti sa wotu ani hwe kwachi ha yehu sa ahifie na asesa afi ba kwa etwa mu no yebo afodie wa ha ebinu wiwi ebia na Nkwantahene na mba afodie na me ya yifie enso ye huro wi na no ada o ye sidi damu edan esidi damu na Owusu Akyaw Brempong on shafese osi ahifie e wo siri wo damu oya woboa opesa onisa kan ya na osakoka ekwanso enti na wo siri wo damu ese mu nyina mo tumani hwe machi a hu nsanchani yes ese na Owusu Akyaw Brempong ena ya be hia yi odi adesede be ma nananom adofonom yenuanom asofo imamnom nyina se yakopɔ ya adom adi nanane kwache no boni bi aka no enu efie mienu se na me no kasen na efie no enu ma nyina ya bosan Na enye ufe. Monse kesia pa. Aha. Nanano. Abai penyifo. Awofo. Enyanem ne adofo mo hyiam wo ha. Me mamo atena. Me ne akuaji wa akode a me se atitiru ne emrane. Nana Owusu Akyaw Brempong a utotumie. Nyankopɔn adom nana won kwaso Donkro kantaman enkwaso nana wahiniam na yenya etu asuosu ko bani fer SHS e wo Donkro kantaman ene den hia pepe a yenyina ya hia mu na wo nana what I say Nyankopɔn enhyira ankoso enya okese ondomo nyansa ni nimdia obekoso edi akwa oman anamwe nana Owusu Akyaw Brempong ayebi nana ahiniam ene yenya fire service e wo Donkro Nkwanta nana wana wode umma esu ko e kwa ko tie ko bedia Owusu Akyaw Brempong ayebi okonto bra ne frawo nana won kwaso ohene Nyankopɔn ohyaw Ghana mai enkwaso Donkro Nkwantahene enkwaso namas And so let us see Monse kesia pa.
Sana Nkosoɔhemaa. Ya didi ni ede. Abe moridi no. Nana hima pia. Ohima fefe jinyame. Mama ohima fefe. Adwoa Apedwa